Nsemfofro emu a na yekwa kopie mu ewo bono mantem no emu eye Dormaa epoye mensi no emu ho na behu Dormaa Akwam na ya wo Dormaa Akwam no eye berema opon kyereme sikafo ya wotoso mienu na kyeremu a mabru dodo na wona mpotem ho no kamea se wiunum aye wo mu ade nti ama sabre bambo ho nsem wato apia wo srempanifo se omoye nadom Ebra Okopa post station hontuma ewo Dormaa Akwam na berema opon kyereme sikafo tosum yenu ohiro wo editu edwase emabuna wo wonom de ensanom ene ntampehye ha wo mo pa ewo mansini no emu wodi tu post edwumayeko no anim se wo mo a wo mo sebeya basabasa ye ekoso no obetimi aso ano nom se ukophe Dormaa Akwam ye himfie sorry ye amusie the go ayu kwa wo bo se senya Omugulande no omoye no hono ne hana me mantie no be kokko kunkuko ne be nua ai de be ja ba no ma wie ne mo ma akọ ai ya ne agu amua se be nipa disika ayeso tie very big indiscipline ayu finisa Justin Owusu Benahene eye boromante muswafo no no so etumabunu ifo se wonche won ho emfri galamse ye ho esanse enya de beboa ama won kro no etumpon ana no mesa asram mo minu se won nana no adwato ahene ene ahema wo hode ene ye so politicians ya kire na se de ne famra kwan so no ye no ma na mpanyifo na bi mu abaye ho enam se vote e kire de nyanti de ne se e di a kire kwa na e di a kire nana no mesa nana wo ye adwato ahene ene jato ahema de to da bia ensanmo ne bi wo na se onipa kro no odi na se mran ne di a ye besre nana ebe ye kra o de tu kwan sa na wotwe no na yemfa nipa no emfa emra akwan no mu boromante mo post commander DCOP Joseph Jamara Okulu ono so bo assembly ne o manfo aba so se ebra post adwumayeko no eba honom no waje wo mo ofeso o kyerese wo mu nyina e ka bom se be ya wo be yire bambo mu e wo mansini no emu ebra yebusu a ye commission sa project yi no e pese me kai obi a se enche bia Easter beba e hom frama a start na de yehunu ni se edru ebra ti sei bronya any Easter na ama awurukasem asori bebre enti ebo obi a kokko se momaye na yen ho so na obi amfa surakwa amedane yen akyenkyena